se bibini bia nhye ne nso se uyo nipa eni hu kwan se obre papa ye ho achechide uyo nipa eni hu kwan se obre papa ye ho a ya na emu abrabo ema eniema entumpon ewo wiase asetena mu emfa ma ofosu ya no kwasem na bibifo ye nhye ne nso ye wura firi se obi a wo ye papa ena ya wodie ni antro ene ne ye ade eba ene ho nso so na de onipa wo mpagya ene wo sɔre eba de onipa bia ye wasade se wo ye papa a papa mu nipa achiru after so mu chiru no na awurade ahye wani monyam eye mas ye ntimi na oje be Yesu Kristo Nyankopɔn de ne bɛyɛ ye papa maaye ne papa ye nyina mu a wanya ebone ye tene ntasuo ye bone maaye bone miremudua ye hye ne ne ya we nyina achi ene akora ya wo na to ofufuro kura aduane na asrense kwadwo amambia nkɔ ya bia na odane ahye wonsɛm afede papa ni dia bepagya ahyeta wiase nyina idi adanse se papa ye ho won nsɔhwɛ ba se wo paase sa nsɔhwɛ no na ye hye wani monyam etini a wo ye ne papa na wo na be yuboni aye kyena e ampa esese wo ye sa nso na wo nhyira timi aba di Yesu ni Judas na mo ye ne papa ni nyina achi na Judas na yi na ma sa ye ni mu ni ya Judas sa ye ni mu o ena ma Yesu mpagya sɔle ye enti nipa one ne na ma ne ekoba no ono abrodia ono ena be sɔre ye to sɔre tia wi ano de yi wu nhyira na de aye dai e de apie but ye mu bebree sie yi obi papa ne nipa ne be dan ho Judas wo ya brabo ma na ye pese se bitafra che se nipa no ye dai won ni ade ne tie ye pese se Judas na wa be fra brabo mu no na ye pese ye tan no ye chese onye ni papa ye tua ne ka bi etubo ho ansem faso bi amaso eti Judas bia wo bi brabo mu so be gigiwa ma wu nhyira aye dai apie eti ayese bro nya koyi obi adoye no obeyi wama wo de hunu se wo Judas no no obebo wa ma obrabo aye dai asi uye so hunu sa de ya umre wa brabo umre but ye mu bebre no ya ye nim eti emu so otan na solepe ade a Yesu yi ade pa na ono wo nim wo ye honhom mu nipa na onim se Judas anyina ama ne mpagya ma eti aba se Judas yi Kristo ama na do ye Yesu ado ye nyaji o yi na ma no na fe Yesu ani agi because akwa se obeyi mama manhyira na ye dey aba eti ni aba ye ne papa na be sori eti ofozo hwe ade me fato me so me wo Falumba Foundation me fato me say every year bia me yi prison for Eduko Central Police Station me din da ho ayi friends the prison so a me yi ni part within years about 3 years na hwe ade omo ani na so say omo da fiase mfie mi no obi be yi omo no surprise ni yi omo okoduru fie afon kura o mfrew se bia papa be yi me kura makoduru asumdie meka ni nyina achi no makoduru o mfrew obi wan kantima unya biem wan kantima o mo ofoforo but omo sa ye nim na awurade hwie nhira gu abrabo so mankokọ wanim edi me ka kire obi a wo tie ye okoye papa ye yi ni boni aye obi etro bi a wa wo ye kura ye ne papa yi boni aye oye ne papa nua bi wa abruchi ne yere wasani ni ska kro bi za akoso ne diska ba kura no he de na na nye wasade boni aye ye udi akire won sande biem udi akire wo mu ano udi akire wo nya hwe ma no wa oyiri di ni birthday kura wa to wege ama no kura wose na damfo kura tomato fun ache na wege ye de be papa ye no oyi boni aye se no amini akuo nso kan kama wa hwe woni monyam ubenya ne abeto bia mo no obeyi boni aye eno nje se jaito because you di kan yu boni aye na wuja sa papa ne yanka no akuya zo amana nka nyame njira nkyerɛw nti etomre bia ja wu Judas mo nkonko na ne dan ya wu njira be de ebe sorry e simple okay papa ye do fo so se de ye kan nyina ye nwan makasa na obi ani papa ni mbone na ukase udi ni pa no achia ye ni especially ye ni Ghana ha de so ukase udi di ni pa bia ye achia wan hwe a ye okasa bi se me papa ye menye bibie mu da nanso nam se ye ni pa ye nya Nyankopɔn ti no ye nti nyame ase nti so okase ugya papa ya wan kasa no na nti no mabiase because ni pa ya na sebe omunya ya omupira yen ana omukunyen de bia me kasa ase mu se SOMPA FM se o fie ne se okɔ ahonyehi ana ahoche bi mu a nipa nan kasa yese wo munye na onye no se wo da ho a o kama ni ntifi na poncha ni ntifi osuma na enye nipa ya ase oba ne be ma de bia se manye de bia se mema nye enso de bia wale ekoso adana ba konte ne ho ase na enyina obi anta ne baabi ya baka nipa brabon wo ye hu hwe nye yi enena mitie me nwa pani oman ne ya wadu acha no pa no na adansi di abaye no maami bia mitie na in fact
because all can asem na me wusu mi ti sam yes Nyankopon ye nyame o kire se sika wo de bebo afode no ana wo de be twia asem a ye kan ho no enye sika bia o but na wo wabusade bia wabusa wo awurade ti wo de no be show se awurade mfa no so okay sika na wo pa free sabre ni kuna one na wo o abrochi o kan no wo fi no obompa yeguso no de be yes ade no eni ba fe de nipa ni mum ne ex ne husband ni mum na fight e force say o de sika na ebre no sika o de bre no o de kwaje sto wasa de sika foforo abeka ho say on fanfa no mahu hwo eti edu me bi ho no ma o ye wadwe say obi akua bi ayem say kwamra bi ayem say ntimi dem se papa me nya bi mu awa na wusi ho kwan e wo kwan bi so ye besre do baje watrema ye pese kan nyina ne say time on te say da na browati akan aso awie o enti bibia wo bia no bompa egusu na fabra na wo de fagidie tachi na se Nyankopon na seven predressa onidi enya aboatatia no enya de obedi de agya woda de wo pa bia Nyankopon be man saka ni pa bi pade ketewa bi enso ne ho akwankyere ketewa bi asan ko ye enso wantimi ade na fini nsa akoba bi de bi akwa asoro dem a obi nya asoro dem bompa ye tonwompa onfa na asoro de na asoro ni agro enso ade bia obi se awurade nsanka but obi ba ne ya no nsa be ka na ade enti ewiase no papa ye de eni kwase ye bre papa ye ho ukase odidi tu aya ka onwa aboada nti ebese kakra ya kan him se de enwan makane de nyina ya kan dro baje watrema minimi se asopa aso enche de asopa enche asemti nti ofosho ye fansia ne enko enim okay adoye de ye nti no mo na sabo judas ye de ne de na che ne se wa ye late no okoye bi wote wona aka se obedi niema ne nsem bia obi de adi wo achi a wanhwe yanka abeka se wonya papa da na so no tresam ne se ma ye mre wo papa yo ho da na bre bia obetene won sama afoforo no obesa atwe won sa ne Nyankopon so ahye wa na mu wo ho na eyam pempi na no bi wo ho a wo se asemesi ayemi sei mekoya adoye ma no enam sa adoye no so nti no bia wa anyima ye bia okokeka me ho nsem ne yi ntine ne aye na ade sa fi we se de wonya adoye mesrew enipa de so far as wa ba wi asem no eya ade a wonya nipa nyina pepepe da obi wo ho a ubehu eyen from a papa egu na ni so no edru sa wo mo a wa bia na ono so no hu wisa na na asem akosam na de egu ani so na on se we si aye bronya o mem ase no no asomie nsan ya ache se o mo nipa do so no eye Christopher Muslimifo ya na no mo so ka ho na Christopher afahye ya bronya bre mu ba bedi ni se ye wo Christo no e de amayen yemboni bebrebe ya ye nyina echi no Nyankopon anhwe yemboni so ne ye ani na se wasa soma ne ba no ama na ba beje yenkwa e de afri ye bone ene ye ho ana enti ne menne ye nyina so ya bese afata bidia me ka cho se enhwe wo bi bone a wo ye no so ne nkasa won so afi we se no won fa nye obi adoye SOMPA che de ye se ye frew se be kan ye ho na wo de kakra bi ekita wo no ye se emo anwa tentmantes ana sentoma na wonta de ye be ko nyanka fi akoye adoye ne bi nte no school bag ahodo ne school ho ne nyina nsamena ene niema bi a wo hwe de che be ye na busua eye afabra na ye ntimi fa nkoye adoye na wo nhira no so no ho kwan no entimi ensi amfa ama wo ye se wo ya mankuma ibi mu no na wo ye de ama osoro agya ne nte no ye sre wo bia se wonya akomapa na wonyi ne yem emfa nya adoye na wonhwe se Nyankopon emie osoro mfense no na wonto enhira boso no mfamfam enwu ne so a ye se wo bia obeye sa SOMPA achede adoye bibia no ubehuhu adanse die mapa ebebo abrabo mutofo so midisi anoma ka cha obia se bre na kakra bi be na watwe mienu pe na ye SOMPA achede nte wonya mfa wo de ma ya ye twa wo so do de beba na animu ya no ye timi akeka ne ma bo mansa na da no etimi eduwa odi bia banso Nyankopon koso a na won hwa na emu me. Okay.